Wo afimu abatuo a Nyankopɔn yɛ adom a December 7, 2024 ɛreba soɔ no, Frankatuni de ma Ɔsoro Kokroko Amanyɔkuo MPP a ɔno kuro ya yɛ Ghana mampanyini abɛdikyire Dr. Alhaji Mahama Bawumia de atodwa ɛrekyerɛ mu sɛ yɛka sɛ abatuo a ɛyɛ adwenkyerɛ ɛna wo bɛkɔ akɔkyerɛ wo de kokro moti na ekotima ma nipa a wosu sɛ yɛde Ghana hyɛ ne nsa mfie ɛnan a obetumi abɔ no homɔde atoto nneɛma ma Ghana adehyema ama so ɛho atumi atɔ wɔn na no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ wɔnom a wɔn asi gyinaeɛ sɛ wɔn ɛpere mampanyi dibrɛ no ɔbɛsrɛ wɔnom paa sɛ wɔnom kɔ so wɔn kɔ akɔyɛ campaign a wɔn ɛma kasa a ɛho ɛteɛ ɛndi atranchie ɛwɔ wɔnom ɛkasayɛ ɛnso so emu na deɛ nti ama Dr. Bawumia de nsɛm wei ba bɛto dwa no nyina ne sɛ owura John Dramani Mahama akɔka asɛm bi a obi biara a wɔwɔ ɔman yi mu nipa dodoɔ naa no esusu sɛ sɛbisɛbi mpɛdua so panyin no wankasa yie na no ɛna nam so ama Dr. Bawumia nso ɛkyerɛ mu sɛ kɔba sɛ enei campaign ɔmo yɛ no ɔmo de dane adidi atɛm a na kyerɛ sɛ ɛbɛwie akyi no anhwɛ na amfa papayɔ ɛnso amma ansa na yɛbɛma wɔtie ɛyɛ Dr. Bawumia ɛnsɛm a ɔde to dwa no yɛtie owura John Dramani Mahama sɛdeɛ ɔsi bi ɛnso ɛka n'asɛm no ɛde ɛfaayɛ. To me, it looks like our vice president has just learned those things in the 50 questions the way we used to learn Baba, Black Sheep, Humpty Dumpty sat on the wall. Because I asked you 5 simple questions on the economy. That's all. Simple questions that Ghanaians want you to answer. You go and respond with how many compost plants did you build? How many this did you build? That is not what the issue is in Ghana today. Let me take you down memory lane. In 1992, there was an election in America. It was between Bill Clinton and George Bush Sr. At that time, the American economy was in recession, the way the Ghanaian economy is in crisis today. And people were talking about immigration, talking about all kinds of useless things. You know what the Clinton people said? It is about the economy, stupid. Today, I'm repeating those words. This election is about the economy, stupid. It's not about all those other useless things about who built how many compost plants. Answer the 5 simple questions. And you can't hide behind the debate. You don't need the debate to answer the 5 questions. When you ask Emisata 170 questions, you did not agree to go and debate for him to answer them. Ghanaians are asking you 5 simple questions. Just answer them. Akufo-Addo too, I've given him 2 questions. He should come and answer them. That's all Ghanaians are looking for. You have destroyed the economy. That is the truth. Even if you look at the 50 questions he asked me, he has skillfully avoided the economy. There's nothing about the economy in those 50 questions. And that's why I gave you the 5th question. Why are you running away from economy? Because you were brought in to fix the economy. The economy is in a terrible state. Just answer the 5 questions I have asked you on behalf of the people of Ghana. Simple. Enti abusuafo wei ne ensɛm a anka ne Ghana mampanyini wafin penu aduonu ɛna abatuo mu ɔno etu franka de ama Chinia Katamanso Amanyɔkuo National Democratic Congress owura John Dramani Mahama ɛde ɛto ɛyɛ edwa na ɔka nsɛm wei ewie no ɛna ɛyɛ Frankatuni de ma MPP Amanyɔkuo no owura Dr. Bawumia ɛnso ɛkyerɛ mu sɛ owura John Dramani Mahama nsɛm ɔde to dwa no ohun sɛ ɛyɛ didi atem na campaign so deɛ enye ndi atem ne obubu ayɛ asantefo ebeni bia na ɔkyerɛ sɛ ɛgya yɛse kasa tentene Ɛntɔ Pɔnkɔ but ɔno deɛ obetumi aka asisu people sɛ ɛdidi atem Ɛntɔ Pɔnkɔ wɔ afimpinu ne aduonu na abatoɔ no ɛnso emuti yɛntie sɛ deɛ ɛyɛ owura Dr. Bawumia ɛnso so ɛde ɛkasa ɛde faayɛ nipa bebree ehu ade a ɛbɛsi enti ebi mo omuyem ehyehyɛ omo omuyem ehyehyɛ omo
because omunim say omu be lose election we. Omu yem shishi omu. Eninti say mwehu say atɛmdidie no ahye ase. Enya sa atɛmdidie no ahye ase. Asantefoɔ na umubu umubese kasatente ɛntɔ pɔnkɔ. Enya sa kasatente ɛntɔ pɔnkɔ. Na deɛ mede bɛsɔ so ne sɛ atɛmdidie ɛntɔ pɔnkɔ. Atɛmdidie ɛntɔ pɔnkɔ. Enya sa betime di atɛm saa enkosi hu ubelusi election a yɛkɔi ubelusi deɛ nti a MPP yɛbɛdi nkunim no ɛyɛ edwuma a yɛayɛ ɛnyɛ biribia o ɛyɛ edwuma a yɛayɛ uba ɛnɛ maba abɛhwɛ university a ɛrekɔ so ɛwɔ ahafo ha mabɛhwɛ hospital a yɛsi President Akufo-Addo aka the bill eko yebeyemim a district on its own. Enyasa ejuma na ye akwaya astrotef na dia bobie dia ba ejuma nti na mo beto aba ma no enyasa Wadaroma weni die ne obuo kwansane ne de edikan a wo so waba yen channel yi so ano subscribe e de ama yene yeda se bebre